Sia Sompa 93.1 FM 98.9. Yamadi Shengina Joe. Enyumrei and some to try up one or maymo. Crofama to the becount, the edge brat transit Abesumo. Sompa. Enyumreno Sabremo Casiabo. Nadia Obetin Casiaponamu being say. A japo. Emra sebeja faji atum ema bisie bia na kabane pe no de abobra no wanya ne nyina de na nso de wanya no ekwani mu pa e wo ga nambra sebeja ho no mu adom kuma no afrase ya wo peda wonsa e ka asem bi kire empanifo bi se omumra nim yie no mekyere nsembe mu na ye de nsemo a kwa biri east Matia Sempo yesema kwan ye papa ni nyina de amamo na Teacher Training Association of Ghana omotere so omsra ban saban timi ya de bi ma omo a nkomani beje pa afutu akwade amase cover ya de no wom ti wo a wo pane no emfa nsem nyi wo anu o pomode aso be wo pane na Afro Barometer report about bonten no e kire mu se wuyi Ghana fo edu edi gina ho no mu a emu enkono e ka asem bi e de asem a efiri anopa na oma hene ya odubu ache tena se ya ye di ke yetia ho nkomo fa nsuo ya atwia fa ho no premto breka se ne to aso no anwumre yi te waso ne tiensam Pentecost asafo no aya doye wo boa se de beye na to aso suku nkwada no benya duane adie na ekoba ne san ana adehye miensa bi ho akere wo mo yi e wo bibia ni wei enedikari tia ya je prenwumre yi dia beso mo se sompa kase bo asemu fa je bra yi mo adwuma pa wa pesma kafo ne ye me wo hini ni amakrancha da zo asof ma me premier ni na fe nana kwabena kese kase ponu mabo mu no akasa enie emra sebedwafo akwase tena je atum ema America dollars wo pepe ahanson aduonum ena wo je ne wo de aye adwuma nanka wo pepe pe no billion no baako na so ye wo no de wo msa akanie wei eya bedwako a wo mra sebedwafi a wo kasa fasi kasam ho wo mkrata bi odwomtani a wo te adwom no onyafo kwaku kwaten ede betu wo no manim ekwampa wo befa so no anya sika so edi abo omei ho bra na bra na dwumadie ne koso no onumonyamfo kwaku kwaten okasai ye bomoden se ye benya yewura kwaku kwaten ne no na yabo na ye de akire mo na kwaku ne nyaye na ne atofo sen de ye mu benya ene ti ye gusuada ya ye bomu se benya onumonyamfo kwaku kwaten ne no na ye to aso no ogewura kwaku kwaten. The report of the Finance Committee on the loan facility agreement between the government of the Republic of Ghana and African Export-Import Bank for an amount of up to $750 million United States dollars to finance capital and growth-related expenditures in the 2022 budget. Mr. Speaker, as I move this motion, and with your leave, I will proceed to present your committee's report. But before I do that, I would like, Mr. Speaker, to seek your leave to make the following correction. On page 7 of the report, under paragraph 7.1, before rate, delete the word alarming. Delete the word alarming. Having taken that correction, Mr. Speaker, your committee met with officials from the Ministry of Finance and presented this facility for the House's approval. The justification for government action is that government intends to secure, it is captured under paragraph 4, government intends to secure the credit facility to finance critical flagship projects under the 2022 budget. This arrangement has become necessary because of the decision by government not to use the capital market to raise financing until market conditions improve. Additionally, the increasing withdrawal of non-resident investors in Ghana's domestic bond market with its implications for the level of reserves of the Bank of Ghana and foreign exchange management generally requires the injection of additional foreign currency to shore up the country's reserve to enable it meet its obligations when they fall due.
Mr. Speaker, the terms of the facility are clearly stated under paragraph 6 of your committee's report. Minority ranking member Ewosikasemu ni Odumonyafo Kessel Atofosen. Wano so ekasa ya wo kyerem se aban no nyantotoye se sika dodo aya wonum ehwere no wo bete so na no pepoa emeka bi eda wo mu so no wo matumi atua. Under Appendix 3A, the Minister of Finance has said to us that they are going to the Eurobond market or maybe go for a term loan worth 4.8 billion US Ghana cedis. The Speaker, this translates to about $750 million US. And that is why I was at a loss that the Minister responsible for Finance had requested us to approve $1 billion US for him. The Speaker, we cannot approve $1 billion US. But I agree that the $750 million US is in the budget. And so it calls on all of us to support it. And the Speaker, because of the debt sustainability issues, the Minister must take steps to reduce government expenditure. So, Speaker, that is the elephant in the room. Fiscal dominance is the elephant in the room. Our debt has reached a level that if care is not taken, we cannot repay. And so I urge the ministry, in as much as we will support you to build up the reserves, we will support you to build up the reserves, you have to make sure that in building it, you watch the debt levels. Our debt levels are scary. So, Speaker, I will refer you to what the Ministry of Finance told us when to ensure that they build it. But they should start now. And the media review, they should give us an idea how they will build it. The Speaker, as part of the document in page 13, they have given us a breakdown of what the government will use the money for, the $750 million US for. The Speaker, this is something that we requested for. The Speaker, they told us that they are going to spend $200 million US for the purposes of a road construction for Ofankor and Sawom Road, $200 million US. Again, we were informed that Ejuso Konongo Road will benefit from $75 million US. We were informed that completion of Nsawam Apedra Road will also have $10 million US. Swami Interchange and local road network will get $47 million US. So, Speaker, when we asked further, we were told that this $47 million will be used for the local roads, since the interchange itself will come with a separate financing agreement. On Monyafo Kessel Atofosen na ne kura mu na Dr. Mohammed Amin Adams eya karaga mrasebedwani enso se wei eya de ebeboa masika ya wono magye no sikasem a aye bibia wo ho no ne nyina so no atumi agina yi. Important one for our country. The 2022 budget has very strong fundamentals, which is also aimed at achieving economic growth of about 5%. Therefore, a shortfall in financing would derail significantly the fundamentals of the budget, which will hurt our economy so bad. And therefore, Mr. Speaker, it is important this House approves this facility in order to ensure that the economic fundamentals are not derailed. Also, Mr. Speaker, the committee was concerned about debt sustainability, but the effect of this facility can be contained within government debt liability management, which has proven very effective under this finance minister. Both the cost of borrowing and the risk of borrowing have seen significant improvement. For example, the weighted average interest rate has been stable over the last 4 years, and the average time to maturity increased from 9 years in 2016 to 15 years in 2021. And so, Mr. Speaker, this finance minister has given effective debt liability management to the way our debts have been managed. And therefore, the effect of this facility will be contained under this liability management. On Monyafo Mohammed Amin Adam, wano na ye karaga mrasebedwani. Yeda so wo Ghana mrasebedwabusia de etiene se wo Ghana mrasebedwamu a
abadwakuo baako yɛ hwɛ akwantu na afeso akwantepɔn nsɛm so no wɔpani baako yɛ wodi mu akotere de ma domkuma na fam ya wɔsan yɛ mmarasɛbadwane de ma ade sia yɛ wɔ adakuru mmarasɛbadwam onumyanfoɔ Kwame Agboja Gavins ɔno ɔde nsɛm ato dwa na asɛm a wɔka nyinaa kyerɛ sɛ asɛ ɛdɔm kɛseɛ yɛ wɔ Ghana mmarasɛbadwam wɔ no ɔmpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ aboa baako yɛ yi ne yɛ mmienu ɛba ne saa nso a yɛnti bi da ɛwɔ wiase ɔmo asɛm ɔmo ka nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɔmo srada sɛ yɛwura Ken Oforiata wɔmbra nimu pa wɔmbra nimu wɔntra wɔ bia na wɔmbra nimu sɛdeɛ ɛbɛyɛ abosia bi a aba no pɛ sɛ wɔyɛ no afei so ɔde yɛ mpuntunwuma ne adeɛ no ɔmbɛtumi ahunu sɛ adeɛ no wagyeɛ no awia bom pɛpɛpɛpɛpɛpɛ yɛfiri ha ne yɛsi ha wei yɛ sei da sɛ ne yɛyɛ sei na kyerɛ sɛ bibia awia bom ama obia atumi ate ne ho ase papa no atoa so akyerɛ mu sɛ wohwɛ sɛdeɛ ɛdɔm kɛseɛ no esi ɛka no a na kyerɛ sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ ɛha dwen papapapa mɔdi ka de sika ne bia ba mmarasɛbadwama mu yɛate aseɛ yɛ ɛyɛ $17 million yɛde ka gya tom afa deɛ mokɔ san abaeɛ a mosan de $140 million sɛ yɛnsa nye ntom ɛba ne saa no a yɛte ase baabi a ɛnyɛ yie. If you see what we have, what was laid yesterday, you can see, for instance, that 135 million euros plus another 21 million euros were all supposed to be part of phase 1 of the Swami interchange and ancillary works. So we are surprised to see another amount of money, $47 million for Swami interchange and related works again. Are these duplications or additional monies allocated for the same project? We don't believe that this is the right way to do. While we are not against any of these projects in principle, we think that there need to be some clarity with it. For instance, if you take lots 5 and 6 on which they've talked about, we believe that this is part of the project that was completed by some Brazilians some time ago on the Eastern Corridor. The real problem on the Eastern Corridor currently is the Oti Damanko section, which the Chinese have failed to deliver, and we encourage the Minister of Road and Highways to terminate that contract and re-award it. They are probably in that process. If we have any resource, we should be putting aside some money for whoever the new contractor will be, so that they can complete that section. If you go to Asikuma Junction towards Havek, if we have this, why can't we set aside at least $100 million to pay some of these people who are elderly people who are going to read the side of the road across the country, and we continue to do that because it's a safety measure. So we believe that the breakdown is not satisfactory. Whilst we are not saying we are opposed to the 750, we believe that the clarity that has come so far is too limited. We want the road ministry and the finance ministry to come together and iron out these things so that Parliament will be well informed as to how these monies are going to be. Because currently it appears as if we are duplicating monies we approved just a few months ago, and we are taking from another source. For instance, if you take money, $170 million for all African games, and for any reason you can't draw down, you need to officially say to Parliament, look, we have closed, or we can't utilize the money, so we need another money. Ene ya etwagu ye ayamara sebojone de ma de se ye wo adakuru ne tin ene Kwame Agboja Gavins. Yatwa so na this year wo Kwabiri East. Sta pray there one mani agye Ningina Dani say one makwan on Monyanfo Francisca or Tim and so Emra Shebejani, Edia 2 1 man, Mr. Bosumika Credi anymore. Won't be who send your contractor not yes, Shua. Why a Juma San say a quantum ponswa for on Monyanfo Wakwata, Wabona no pa. Yama me Francisca or Tim and says on wenim. Send about 1 pesos quite dear, and yan, Sanaman Penin and other Danko Kufado, Wanusunim. Now I am not just as Antiman Tem Wakwine, who penning in our bra, Kwabiri Stidian. So eka ho wadi asemu tuja na astroturf for park ya ye no wo buy home probo ya wo be hye eno ne na manfo no edi ho nkomo ma eye yewa makwata na je se eso ani ye enkomo kakra metimi aka ne se contractors no bebre wo hono mo a and those ones are on finding those who are difficulties no repackage contract na so try contracts no repackage ama contractor for no dey ne ho odin say aban kwan nyam first kamaya o san ho den so betimi e dey aye adwuma no akọ akire enti no megidi ye se enche kra no ye behunu ye wu amrakwata wa ha
na ono nso abe introduce contractor na oba na wotimi amano the west schedule ni ade wo so yina pe enkomo aye de ni de meaning say ye man panyin amano a time frame e wo say yeru amakwata de adwuma and looking at the time frame no na say bibia koso kama se ne ayesi pe na me nya worried gra first no na me worried but now I'm not because enkomo ni hye ya e koso no me wogidie wa we hye mu say bibia be ye kama kwa brain so yenso ye benya akwan yahudu a ye penu yensa betimi aka because we share other constituents ye kwan ye we enti yenso ye ha no that is your priority eno ne yesu eno ne ye how enti eno so na ban yeti aban so etu ho na mo akwachi enti mejidi ye se kwa bre yenso yate de ne ne mapa bebre wo ye nimu a ye share with ne na contractors e wo site a free site no ye se e bi hwe wanu na woto a eben enti no there are some of the roads to say Mampontin town roads na contractor was site. Unfortunately the contractor has left site for over a year now. Sansuna Antwa Equine will know all those ones yenya issues with contractors. On manya for Francisca Watain, Mensan and Wachre, and a director or that PLG Limited. Neges a contractor slot of one on why and I do watch it a Wukoya with the kind. Hremu say, said the addition to one money, materials one day Jumano, Rian one way Ria, Titimem for one more pine. The bus Jumana be content and can pay, a better bring a break, now come we parking. Mampontin say a meal, say a merry moo, or Nassau, would you wait one afa, and Yama Basa, Sabe, na how ye, now by a map. A Juma be back, Chrome say, Nay, I share name say, you soon have a bank say a Juma new Horo, Nanko, Mangman on a Sobeba, Faswama, and so Nipa, me found, me mamma engineer. Efa won share say obey adwuma sabe o how bebre wo ba won hwe so nya adwuma bere a wo pen wo pese wo pon wo pese wo de company hye be adwuma ene o how no bebre timesre say we dia koma mo Mampontin man say mo pe say yebetimi aye adwuma ne ya ye ni ya wo so mo so mpense wo ni nipa mo mo ayen mo na ye mo japade abangre ya amamo me so me be so mo na makọ Timumwa na yemo adwuma no ho ban ne nyina yemfa yen ahoden ne yanim de enhim na yenye na nyame pe a ansa na yebedi bro nya no mo sabeka mo astrotelf no ba bia me gina me no wo kasai me kasa as a contractor actually a lay person mo di kan ne chief executive akasa mo actually say a standard FIFA specified project and a anti bibia a woman a modern a room dressing room for referees and both players your paraphernalia shops a cheap kwan I Ghana for Pinum dia star ye wi ani e bo aban so bo adwuma no aye no ye be wi ani e mana ton ene o ka to obi nsi uda ama na wo akwantuom de ani edamirifa wi ani e mana saa no woton Ghana for no bi yesuba no no abusia Afro Barometer report bi ababonte ma omo nsema mo ka nyina e kire se omo kuro ha mu nchichemu aduowatwe enson na de ma omo nya asa ha mu nchichemu aduowatwe enson nyina ene se wi Ghana ni na wo gina hodin we na nimu a free ne mo ma be si ne na asese ya utimu sane ma nyema no ena afeso wi nipa be se du gina ho se ya emu enkron kire se oman no ba bia ekọ no a free ba bia nam no ena atia se rough road nti gingren sa ena oman ne kọ wo mo hwesika sem asetera mu ene ma etima nipa ho heha no e wa brabo mu nyina no wo mo ne nipa no bi din komo fa ho e ma mpanifo so to ombo ase e kyerkyere mu pa na ni nyina mu no ana yene kasamafo edema executive director edema global info analytics ya your friend no yewura Musa K Dankwa ana yebusa ne se Musa K Dankwa wo ho no oh me wo ho pa ana se ni abai no asem no ankasa no de ne hwe a empanifo di gu akwa mu
So every 90 days. They start January. And be April. And I assign another one July. Yeah, for regions all the 16 regions. And basically 75 constituencies in all these 16 regions. Now survey your sample size 5,490. And confidence level 99%. And a margin of error 1.737%. The day for your interview, 75% voters 4.8 million. And a walk into a sample number questions to be based on number of voters or more. Yes, the day a coin 41 MPP areas are moving 34 NDC area moving over 2020. This is the methodology and approach. One of the model they use here, a friend likely voter model. And no, just almost on the 12. Omagin and a or reporting. Almost about Omontuno, Yan Paman analysis at one level, but one man, and I say Alan and Baumia, and I say Baumia and Mahamano. You move to almost Omontaba. If you're almost Omontaba, Mugin, and they explaining this one. Now, at the end of the day, the bottom line is that in terms of approval of the president's job, 23% of Ghanaians say Omo approve a human another area. And 72% say Omo approve Omo. And 6% say Omo opinion or a human oil. And I decide say Omino Omosha be a Kuni and I say be the direction of the country. 16% say the be a money nominal and yet. And 76% say 76 say the be a nominal and yet. And 16% say the be a nominal. We share party lines are 63% of MPP supporters say the be a money come and yet 28 say the be a nominal and yet. And this before 88 say the be a nominal and yet 6% say a year. We have 14 voters are the Omam say 8%. Sorry, Omam say 82%. A year 8%. We share across all the political party affiliations, we have to be a nominal and yet. Na owie ya no an yebusa ne se papa yi se ade no akwaya Alan na Baumia wo hwa asa nipa na mo no mudi nkomo no sa nipa yi mienu yi se na mo kafa ho na ye ba the question of Alan Baumia race no ele bisa o mo se omo ye delegate na omo kwato aba ayi tagbeda ma MPP ni FDP anka kwan na omo beto ama ele ye ma omo contract ni nyina ye wie ye no omo se omo beto ama Alan, 42%, Ghana hanging now. Almost on Beton Baumia, 35%. And I will share party affiliation now. On my bizarre myself, on MPP risk. I want to know if you say 41% of MPP affiliates or supported back Alan Chirmati. And 44% of MPP affiliates support Baumia. In MPP, Baumia leads Alan by 3%. Okay, 40% Alan Chirmati. And 24% Dr. Mahmoud Baumia. But the time who said, maybe they call, nobody more apostle MPP primary school. I'm not MPP for 8% as a portion. This is for 8%. And now 14 put at 18%. And Yabusana say, I don't know a bone community na ND's afamuso and in my cousin. Over ND's more, almost on the Twama, Don Dramani Mahama, 71%. Almost on the Twama, Coblati for 15%, Kojogonsu, 2%. And they become say, yes, for 2024 elections, not a year, Baumia, and John Mahama, wine and I'm the Twama. With this almost 31% say on the Twama Dr. Mahmoud Baumia, and 58% say on the Twama, His Excellency John Dramani. 11% say Abano, almost John Obidufo. And I become say Alan the air force I'm the same. So Alan therefore they are 30% way the Twama Alan. 51% say on the Twama John Mahama. And 9% say on the two Ama Obidufo. Now, you share Bauniani Mahama reached by the region. Well, could Ashanti region, many Mamo Ashanti numbers in Ashanti region, Baumia 43% in Ashanti region, Mahama 41% Ashanti region. It's region, Baumia, yes. And yeah, Echa Edigu Musake Dankwa, Executive Director of the Global Info Analytics.
Yet was so now come Rasabefia. A Bidjakua, one of the share Pomodin to Yansam Swo, Eddie Ababa to Jason Ukraine, Corona Adiana da Swada, whom so Paniano, Nipebia or Majin sang Adia Mobile, Wojam Trenia, what Tejam with my committee, if you just ask a correct, and Rasabejanu when for free are you. Was here any pabas or pipi do you know? Emu a pipi do watch a pet and our panianwa. Say Adiano Pejano Hope, one may be best to a Ghana Hano, a bed also pa, till free watching Econo. Committees to know Emu my phone with Tiagu, man Tamudu standing in Emu, as any Padudron one cranny, here say, or panian. We stand together as a committee to keep up patronage for the vaccination, talking about COVID. Just like Rankin said, giving us about 18 million has been vaccinated, and we have the capacity to vaccinate over 22 million. What happens is, in any strike of COVID, any wave, all those who have been vaccinated the third time, the fourth time, and those of us in the urban centers will be covered. Unfortunately, if there is a rage, it would engulf those in the rural areas who, through superstition and several other reasons, are not vaccinated. And these are the most vulnerable people in society. It's on this scale that we are announcing to you that starting tomorrow, the health committee is going to the various regions, and we are going to campaign for the citizens and for those who have not yet vaccinated to get their vaccines. And then we want to use the medium and also as partners, as a media in Parliament, that would want all of you to report this on. Onimanya for you every year. Nenwachre and a ranking member. Ya wa committee ni so dwabo so mrasebe dwani kwabena minta kando. Enso de na netuma wo kirem se. Wo mama nro no ede wo pane no ebi mra. Na akopiem ti se oti. Epoye mantem framantem atoye mantem mentife ene ekura santimantem a ya na nro no enho ayede kakra ti wo sre se asoye hwe apomuden nsem so no wo mama nro ni nkofom titru ni amensini no emu. For the health of this country and in the health sector, we must all play a role. The data available to us indicates that the vaccination rate in some of the regions are very, very, very low. And unfortunately, this is happening in the rural districts where we have very weak health infrastructure or health system. And so if we are not very careful as a country, and then these places are hit by another wave of COVID, it will be a disaster. It will be a disaster. And therefore, we are encouraging everybody who has not been vaccinated to do so immediately. It is very important. Whether we like it or not, we witness another wave of COVID, as it has been happening in other countries. On Monya for Quabrami Takandra and your video noa. Me mammy about Tampa Elizabeth of Oswejare, Teshiman of Mrasebe Jenny, ye, Wabapa, one who sujin watches, Umina, Kasama, Wamano. Ye call Ahmano Sonaya ne Ura Emmanuel Ajamai Akudi and Como. When National PR with the Teacher Training Association of Ghana, TTAG, almost one more Kenya and say, almost a bainwa, almost almost to say, a buying, say a bano and yet you may be infama woman. Na so mo hwe soro hwe fom pa na sa ban timi yesa adwuma de ma wo dia en komani ba je papa o mo se IMF aba ya nkomodi afra se ya e koso de na so no mo de nkoto sere pa e sere aban no se aban no nya sa adwuma no enfama o mo kaba mo man ba je o mo nkwada nyina Ora Emmanuel Sompa FM so nyame asom de nka wanwumre Mr. Emmanuel what benka Yes please patametonka nyame asom de nka on so Wararoma Teacher Training Association of Ghana Monkoto Srepa ya mode sre aban sa aban no enye mamono Wararoma eno ne pese ye tini ehunu mu yie pa Oh okay okay the idea and the aban by and our boy and pretty so with regards to the teacher training allowance in Jaja your economy so possible my I know your thing
a kind in trainees and see a home. And yes, I bind say, whatever been the case, yes, Serena, only the far a teacher training allowance and not enco bassett. I can't say more, not even left and right. Na sɛ ɛkɔba sɛ bi a IMF nkɔmmɔdie no ɛkɔpie mu sɛ ɛhɔ kakra no aban no mfa ne nsa nka na ɛkwan na aban no anim a wɔhaw ne amanneɛ bɛn ɛna de bɛbrɛ mu. Nokra IMF this midi ato say aban no mfa ne nsa nhyɛ krata ase na yɛnyi saa de mpiro but yehu yi so IMF no ɛma sɛ order ɛyɛ na aban no ne no ɛkɔyɛ nhyehyɛ ho ɛyɛ ka ne negotiation ɛno ne yɛ stress aban no kɔ table no ne IMF for aiding teacher ho a enka on consider the sustainability of the teacher training allowance ɛno na yɛ stress aban no ne nkɔba sɛ decision na take already na inya stance bia ewo mu ɛyɛ na obi kasa ya na uta tie nipa ne din a empempi no ya na nneɛma baako bi na wuta hunu wɔ mu ebia na wate bibi anasɛ mo ate bibi nti na wadaroma mode sa ankotesere to aban nanim sɛ nkomodie kɔsoɔ ne adeɛ no anaban no hwɛ na wamfa ne nsa nka bibi saa wɔ hɔ a na mo ate mpopoyɛ bi saa. Oh, so far dear yanti bibia sa imfri aban ne ho de yatia ne IMF ani enim sɛ IMF and so the government call IMF IMF the regulations the baby eba sustain eba boa aban economic ama ne stable and nti ne yɛsrɛ sɛ aban no ɛkɔ no ne IMF mpanifo ɔyɛ din kita ho a yɛsrɛ na on consider the sustainability of the teacher training allowance because allowance ne bae no na me anim ni aboa yi bebrebe aboa training so kwaniasa bebrebe so since 2017 a bae no so since COVID bae na asa ebi akam kakra nanso yɛsrɛ no yɛwɔ ne mu gidie sɛ de yɛ a wayɛ ama yɛbɛtɔ saa mmere no yɛde yɛgidi sɛ allowance no sustain ne ma yɛ a trainees ɛbɛboa yɛ because yɛn nyinaa na economy no yɛ pass through the hardship. Hwɛ baabi a aban gyina sesi a wɔ sikasɛm mu ne adeɛ na mo nso so mo adesrɛdeɛ yɛ mode to aban anim yi wohwɛ a saa beaeɛ yɛ aban yi gyina saa bere yi wobɛtie ɔbɛkyea n'aso atie na wada n'ani ahwɛ mo anim anaa wohwɛ a. Oh nokɛ ɛgya wobɛkyerɛ ɔno akoya na ɛpromise yɛi the first coming that is 2016 ɔbaa 2017 so wayɛ ama yɛ nti yɛgye di sɛ ɔno a ɔkaeɛ no deɛ ɔbɛfɔfele ne promise na atɔ akɔ so ayɛ ama yɛ nti yɛnni gyidie biara foforɔ ɛwɔ akyiri sɛ aban no bɛcancel no na mmom deɛ yɛsrɛ ne sɛ ebi a na akɔyɛ wɔ hyɛ afiri IMF hɔ aba ɛno nti ne yɛdi kan abɔ aban no kɔkɔ ne yɛsa de adesrɛdeɛ yɛbɔ ne pono kɔkɔɔkɔ de adesrɛdeɛ ato n'anim sɛ ɛba saa mpo a on consider the welfare of teacher trainees na on sustain the allowance no ɛma yɛ obi hyɛw atete aduane ama wa ya na ɛyɛ different kyɛn sɛ wankasa wote aduane no die ebi a me ne wo kasa me ni fufuo ebi a me yare na wo te me nkyɛn wɔ hospital ɛna wo hyɛ me sɛ me ni fufuo ɔn sɛ automatically no umma me ne nye enti yɛnhwɛ adeɛ bi te sɛ IMF no ɛhyɛ aban no kete yere kete sɛ tu saa na ma wɔ yi saa adeɛ wɔ efiri hɔ enti yɛmfa ne sɛ ɛnhyɛ no bam na aban no ni bibia yɛ na yia na wɔso wɔ yi firi hɔ no mo a mo bɛyɛ den. Megye di sɛ aban koya na di free air teachers bae ana onim the importance of free air teachers ana ɔno ana de allowance ne bae ana onim the importance of the teacher training and nursing allowance enti sɛ bɛyɛ a ɔno aban no ɛbɛgyina anammɔ so defend wɔ IMF no deɛ I think there's a discussion at the Hibijama by Nana or the IMF for because reason behind the installation of the allowance and a beboa a by Namana Kisa decision. Yet the GDC a by so a bit na was sustaining allowance no am I? Yeah, that's the papa. Alright, Emmanuel Ajimai Wisdom or no a national PRO at the Teacher Training Association of Ghana. Tano Dumasene Sabre Watiam
say aban no nkeka no ho na ne nesi college bi a wosie no wanya ne tentem na jare boate otoso no wono anso ye chidomene de ma enkawe na nanom atrankonya asante mantem na wose wo wie ne se beboa ema na mantem no emebunu no anya dwuma ye na nanom so aye krado sem wabiada wonu hia no wode pema wode asemi tudwa wo bro no nyamfo aize kwame asiama atwema mponu amra chebedwani onmonyamfo aize kofimafo wo DC wo mo kapo mu ne asoye hwe apomudi asoye ne so mu adwumayefo bebre wonum ko emprobo eno ne nam so ma nana edi asemi edi etumu na bra na na jare boaten kasa no sompa na ye wo ho ka ebetumi abie school no enso ama nkola enso etimi abemu na yenya tanodumase enso nursing school ewo kremu na daroma na ne yesre ne se ebra ye hye ase mre ko nanim na ade eche ese nyina no nipa no eden a edoso eti na daroma se de be ya obeboa na adan a ewo ho sese bahad munu ni niema sese school no enya bia nso no ono so na ode aboa ama school no so atimi egira na nan ade a ye de aboa ene se sisei school no mu asiesie bia sese ye ansa na enkola no abemu bia no yebeye ye de empaibo ya hoden ene sebi akwankyere ne nyansan bia nso ebe de beboa ama school no so atumi egira na nan so na for so sumai kreimu basabasa ni kreimu se ntokwasem ana se kronosem ana bibia tete saa awudisem bia eni kroyimu wei yana na jare boaten na no ache no nyamfo kwame asiama enso da eni pipi aban no ase papa ewo kwan a wafa so ne osese de na manfo no kora age no atomu ne adwuma a wono ye no wo se awie pe ebepo amapom den ayentententententen Moko be ma hunu sa bros baby a mko hunu na wasa ho ma sha ase dia na de se we de nyame ya adom a abro so kra entino ya ni je semfa somo so ma hunu mo mutini moko hunu baby a se be yate nurse eyin ya mo se tie but mo se we so ya boy homo de pa I fata se yesu yenya nursing training school ni bi enti am de se na atwomampo no adi nkunim na nhwe na na boy tie de fe se nipa no nya de tie na we a oni adwuma de aye yam fe no titi we na se fe mi nso mbienu fe yensam we ade na adwuma da hodom na se adwuma dem fe se we adwuma da hodom retwen enti na nya hwe ebinyo fi ni ahini ngasa tia tanoduma se jire so anansu kotokuom omunye uta ba hanom abetete mu ye ne japade kanena ka bia obeka se wo ko ebia bolga ebia wa ebia kumase ebia tepa ebia dunkwa na ngo for ko ene de o ba no tanoduma se atwamfo no he aben se ne ade ne se nya hye no so se de mpuntu no aben o dostar aben o plan le deba nti efe pa hwe mi ambe MP abujanfo a ye penesin afi ya penesin na bi ko bolga ebi ko atwamfo no wa okro atwamfo no na ha no ntimi on manyafo kwame asiama na yapo ehomodin fi ebenya DJ Philip Sanse yatene se wo mo se yempene sanse ba bi esi no wo mo mpe. Hello DJ Philip. Hello DJ Philip. Hello. Hello. DJ Philip. Hello. Majue. DJ Philip, what a man can. Hello. What a man can. Hello. DJ Philip, what a man can. Yo, Yanyan TSNS college na yes no. Mosam na baby yes no nya asam no krabium. Amina ba samete kan ye bia na se de o ti kire se enra mi kirim se de etitie se ye de teni ai nursing training ko tanadumase no ena na wo bisa ho asem nya ba mpacha nya ne sa yesemo mpene baby ye de ko na mo ha pa ewu ne sei nya ba se da wo kan mpanyi se se be obi an DJ Philip ani e be ko ne aba why DJ Philip me ba sam ton kayan kasa kasa wo na wo kasa. Hello DJ Philip na wo kasa yo me ba so na me chem se no kwase me se de wo kan no no kweto do e mabura wo nyirahini
ɛne menka ne sɛ nyina yimi kurodua no nyinaa no deɛ ɛka no sɛ Sanodumase nso ɛyɛ atomampɔ no a wɔdi gya sɛ obenya nursing training wɔ hɔ but ɛnyɛ bere ni sɛ wɔhwɛ nyina yimi yɛ a yɛwɔ police station wɔ hanom yɛwɔ bambɔfoɔ a ɔmobɔ yɛn ho ban yɛwɔ hospital wɔ ha yɛwɔ hotel ɛne guest house ahodoɔ a ɛwɔ kurodua mu na yɛbɛma nursing training ɛde akɔ Sanodumase a yɛnni hwee wɔ hɔ na yɛwɔ sɛ wɔyɛ nursing training na ɛkɔ Sanodumase no a kɔpɔn ɛne Sanodumase yɛ adeɛ a ɛbɛn ɛno akyi no benefit bi wɔ mu a bibia nifoɔ na ɛbɛnya Sompa so western region na yɛyɛ atomampɔ no afɔ nso sɛ obi ba no wɔanya guest house ana a ɔbɛkɔ bibia ni ɛna akɔ ade nti kame yɛ sɛ asɛ nursing training na ɛkɔ Sanodumase no ɛno deɛ kuromaa no nyinaa ɛmfoa so sɛ nursing training bɛfiri nyinahini na ɛnyɛ main road kora ɛkɔ wuram baabi because ɔwɔ no koraa no secondary school kɛkɛ koraa baeɛ no ɔma ankɔ na te sɛ nursing training ɛna obi hwɛ baabi a wɔfiri a mepaakyɛw DJ Philip nursing training no yɛde ba a ɛnyɛ kurom wɔfoɔ nko a ne kɔ bi obi bɛtumi firi Kumase obi bɛtumi firi Tachiman obi bɛtumi afiri Kofodua ɔbɛbɛ school wɔ hɔ nti yɛsi a yɛnsi ne sɛ baabi a yɛsi ne nko a na sɛ woka sɛ hɔ no hotel ni wɔ no baabi a hotel ni wɔ no baabi a yɛsi training nursing college me paakyɛ wo so obi ka so obetu kwan a ɔde alupira na anya ka emu wasa okay yo mi ba so da wo kan ɛno na yɛ nyinaa yɛ sɛ nursing training no ɛnyɛ nyina nifoɔ nko a na ɛbɛkɔ ɛna nya atomampɔ no afoɔ nko a na ɛbɛkɔ na emu no sɛ de yɛ rest atomampɔ no afoɔ no bi kɔ nursing training na baabi a yɛ no ɛna ɔmo pɛ no ɛno na yɛ obi onim Sanodumase no ɛyɛ Sanodumase yɛ kuro bi a ɛyɛ kuro kitɔ yɛ no firi baabi a kyɛ no nso no and deserve nursing training no because ɛkora na asakora na ɛtesɛn na baabi ɛkyɛ no ɛdeɛ bɛn na wɔwɔ no mo a ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ yɛde nursing training ɛkɔ because ɛwɔ adwuma bi wɔ ha na secondary school bi kora na ɛkɔ pie hɔ no mo a ɛdeserve na deɛ ne yɛka no sɛ sɛ da woka sɛ obi firi Tachiman obi firi ha obi firi ha na ɛbɛkɔ no sɛ yɛn na yɛkɔ a ɛna ɛwɔ saa kuro no so a yɛbɔ nyo so nti sɛ yɛn nso ebi ba saa ɛsɛ ba baabi a ebetuma aboa ama yɛnya dɔm wɔ school no mu na mfa so aba so de ama nti na yɛkyerɛ sɛ Sanodumase no deɛ ɛnya adeɛ a ɛbɛboa daabi o na mo ka sɛ hɔ de yɛmmoa no na yɛmfa mmla hɔ na ɛhɔ no biribiara ni hɔ na nyinayi na hotel wɔ hehe na wɔno sɛ ɔmo nso ɔmo ni hwee nti ade nti na ɔmo nso yɛmfa saa adeɛ ne nkɔ hɔ na ɔmo nso ɔmo nya biribi because ɔman na dɔdɔdeɛ national cake ɛna yɛkyekyɛ nti sɛ deɛ woka sɛ ha no de ɔmo wɔ hotel wɔmo anata no duma so ɔde ahwii ni wɔ no wonyi ni sɛ hwii ni wɔ nti ɛso ɔmo nso nya training nursing college no wɔ hɔ me nyaba sɛ deɛ woka no sɛ mede ka wotie me kasa na meka kyerɛ wo sɛ meka kyerɛ sɛ Sanodumase deserve sɛ onya nursing training anaasɛ onya biribi ɛwɔ atomampɔ no adeɛ na naade wokyekyɛ no ɔno nso nya bi na mmɔ nursing training ɛnyɛ bere ni because obi kɔ bie market wɔahyia ne akɔ adeɛ a waa na wayɛ ɛti sɛ hɔ no ɛnyɛ baabi a ɛsɛ kɔ bi adeɛ no nti sɛ wode nursing training kɔ Sanodumase DJ Philip nkaberɛ bɛn na apɛ sɛ ɔmode ba ɛbɛboa atomampɔ no ɛbɛboa Ghana aboa Asante region DJ Philip wei DJ Philip enti nkaberɛ bɛn na apɛ sɛ yɛde ba mo si ɛnyɛ bere ni ɛbere ne yɛda bɛn mebatɔ yɛwɔ mfiri mpasɛɛ tia ɛbɛsi kɔsi Lansu Junction wode nursing training bɔ baabi a obi ni wuni asɛm na ɛsɛ no no yɛ mo hwehwɛ mu a mo nim kyɛn mpanifoɔ na ɔmo bɛsi no ɔn dabi ɔyema mpatɔ tie o ade bi wɔ so obi ni bɔɔl bɔ obi nso nim hwɛ no kwasɛm sɛ ne ɛte anya mpanifoɔ eti mo deɛ mo na mo kyɛ sɛ backing vocalist a mo wɔkyerɛ a mo hwɛ baabi a esi wɔ mu si no mpatɔ wada wo meburu sɛbe obi ankɔ school da buroni ba nso owu no baabi anim sɛ kuro no wɔ no ɛmmoa Ghana nyinaa buroni pass wɔ pa ɔde deɛ na ɛbrɛ wɔ ɛmmoa Ghana nyinaa nti ɛde kɔ mfasoɔ ni so ɛbɛyɛ wɛsi ɛte secondary school ɔkora obi ankɔ hɔ DJ Philip yɛda ase na Asante region adeɛ wɔ bi de bia yɛsi ɛbɛyɛ mpuntu ama mo yɛmpene na mo mpuntu aka akyire wei swami interchange yɛ a yɛbɛyɛ yi nipa bɛyɛ demonstration yɛnya baabi ntɔn deɛ de bia nso mo pere si ɛmɛyɛ mpuntu ma mo yɛsi yɛyɛ nso ɛbɛnya group bi asɔre agyina masa DJ Philip asɛm a wɔkeka no mo nkeka ne yie sɔfo maame wokɔ me kurom ahafo mɛhame a ɔnabo training college
Honorable Alhaji Kolenzada ofre half mehame nanso mehame market kura ni ho yo baby e didwa se ye kodwa eni ho edwa no ne nese ntene nyina akodi kuro no eto ya dade so aba nti utwa mu mehame ene koda ene wako ntina ye pesua no so ni pesua na so ade se nyina so to aba nti nya wo na abetre ba bia ese de ba ha na ho no hotel ni ho hwan ni ho ene saka na nado eastern region kwa na ko so ya because on e ho na ofire masa mebu na mo kromo mu nya ine mpuntuo mra mabato mpesua no so ya da se ye nkwa ya ni mo na ye ba kejetia na prempe ana wone Sompa kase adin komo no chese omo yes substitute by elimination method bi ahwade se omo nkrata no keka sie ne ade a omo bepie mu court mo kwa den court a ne nyina no ye nsu a ene anopa yi no omo na he do buache tenase premto be kase no ye twifa mu bo mamane ne ade no ano ene o chese omo boaboa ne ma no pa enche beto onka we nye ebra edikan amasa abia insure pipe no edikan apai amana ko yenuanom a adebanfo no edabre ho se be na kakra ni mira afinu kra de emse de toso enumnie a pipe different areas apai but this particular area here apai pen be adadiana mu ani na empanyufo no enchiremu a omode ma yen no akade a omode ye sa abia na adwuma no sa akade no Brazil contractor for no enye ma omokra free Brazil deba enu bi na omode ye sa adwuma no na bia ya asa pai bi emu de na no de na ese ye no omso omokọ nyano mazi for no omokọ pe de sese de omudi kan de ye original no en omode be ye ya fofia nto ata na ahomachin eho sa pai ya ase ye nuanom enema wo sa bia na ya adwadifo akandifo yesi efa de esi enedie ehwen enyina anese emprennan ya sa so ase ye nuanom adwadifo ne ma nyina ya ni gisama na omu ne sa management na tumi ba power bidakuo a omude Ghana National Fire personnel ewo ho ene yen traders ya no MC fo no eme ekọ bia sunum nyina ekoteki inventory ewo niema asese ewo stores nim na rehusem ewo mu ne se yenya koteki inventory ni wi a ukọ management on ma wo so ya twere ekoma board yenya response bia free board ho yen dwadifo no so yenim se tabe ye service charges a ye twa no dwema ho agye ntere hai a component of it insurance a component ewo ma yenim se edwano yetua insurance wom do insurance ni nye individual enema egu ye shop but facility na nkasa ho insurance ena yetua ena eme facility no so ena asaya enye dwadini negligence na say e ma ne be pai ese ne nema no yesu su se mrakwa mu no ese nka management ni pempa kasika bi ma yenuan ma omu nema asai se nem di ka se we nye bredi kan a esini ntino ye si gina ye se de bia ye twere krata de ko adenti ne emfa mrakwa so empusi mpanyufo no so enhwe eti egina ya yesini se ya instruct ye legal team se officially omontwen koma management no ema ye hunu ekwan omo fa so a yenuan mo nema se ba ko mienu miensa ena enum a ne de ka hu nsia no anamonto ben na omutu etimi apempa tasika bi endiama omo eti nsome no ka se de gina bia ya ba be gina ne se ya instruct ye legal team so omontwen officially to the man ya pote na enso na pai ne de me no ka se de omugu so contractor na KCM management personnel no ewo ho no but o married directing so no nti senka bia pote na enso na pai no se enso be sa afa ho ne de me no ka se de enso mfa ho nana prempe wone ya wo ba santimanta kropo kumase ha kejetia no wo hwe etoto ho niam nyina no wodi mu akotene ne nsam ode ma Sompa kase eno no ye ko epoye mantem Church of Pentecost asafo ayi nyame so adwuma Ghana sikafre o pepie dia satetidie mu 300 million wose ebreti sei mu no ye mfa ntoduane man koda ekosuku nto asosuku na akofodua area wonom na de check yi ede koye ya wode tonye ma no mereke no curtains no aduanan ena wonom toye ya ene makore nso boxes no aduasa enwu anwa kufo galon akese yi aduonunum ena fe enwo samonom ne ade a wom de ni nyina koma se nkoda ye mfanhwe wom aduane na headmaster wogina mu e wo school no mu no Peter Atajamfi wo se wom ani age pa sanse bre wom wom no ho kire ho ti wom age no nimeku ensha aban ase asori nkura onyame ato wom nsem no ko wom hwei na wom nsua abra asori ne te se ye wo ohaw kakra e wo yenua ne sem ho no yen asori titreni ye Apostle Eric Nyameche efre ninua Apostle Eso Asante ono so ye area head wo Koforidia se omomoden na science sika sika pudu 30,000 Ghana cedis
na ɔmfama school no na yɛmfa nto nnuane a ɛho ayɛ den no sɛ yɛ a yɛbɛtumi akɔ so afidi nkɔlaa no nokorɛ ne nyame anim ɔmo de ɔseɛ yɛ wɔyɔ enti me ne wo kasa yi no 30,000 no atumi atɔ milk ɛbɛdeɛ mɛsrɛ mo na menka no borɔfo mu milk no yɛtumi tɔ 40 cartons ɛna afei mackerel ɛyɛ konko mu sardine no ɛno nso so yɛtumi tɔ aduasa boxes no aduasa ɛna afei flour esam a yɛde yɛ brodo ɛno nso so yɛtumi di sika no ɛtɔ aduonu ɛna afei oil vegetable oil anwa a yɛde yɛ aduane no nso ɛno nso yɛtumi tɔ aduonu ɛyɛ yɛn papa kofoɔ yellow gallon no yɛtumi tɔ aduonu nti yɛfa saa kwan yi so ɛda asɔre ne titire ni ne asɔre mpanimfoɔ no ase paa ɛwɔ akoma pa a wɔn anya. Ora Peter Tajemfi wono kase headmaster Church of Pentecost nyame hyira mo nti yɛbɛsrɛ headmistress fo mo hwɛso yie ma yɛwae yɛkɔ atoyɛ mantam no emu yɛnua bɛma kofi nsankyerɛne ɛwɔ hɔnom nyɛ ateɛ ɛne sɛ etuo aka nipa mmiɛnsa bi ɛkɔba ne sɛn kofi nyame asomdwe nka wo Sompa so nie ebi ɛso nka wo pa bra na bibia bɔkɔ deɛ nyame adom bibia bɔkɔ ɛwɔ hanom yɛda ase papa video yi a wodi asande ne egu so a yɛhwɛ wo na wo hɔ a wobetumi akyerɛ yɛ mu ne yɛateɛ sɛ etu aka nipa mmiɛnsa bi wɔ hɔnom no saa neteɛ yɛma etifo akwaba aba west north hanom ɛna ewie na ɛnya asampeto a wɔni bɛhwɛ na wontimi enyina nim ku na wahwɛ sɛ nneɛma esi kɔto ɛwɔ ha ni na ne sɛ yɛwɔ mines company bi wɔ hanom a yɛ magazine gold ɔmo to efuma agudie na ɔmo yɛ sɛ ɔmo behia ɔmo ahena na bɛyɛ amammerɛ bi ama wɔ mu sɛneɛ ɔmo adwuma no efitiɛ na mmerɛ a kuromɔfoɔ no bi ɛtee sɛ ɔmo ahena bɛba bɛyɛ amammerɛ no ɛna ɔmo ba bɛwɛn wɔ firi ɛnura beebi a amammerɛ no bɛkɔ so no ɛma adeɛ kyen wɛɛ nti anɔpa no adeɛ kyenyɛ no ɔmo hyɛ aseɛ ɛhyehyɛ tiles ɛwɔ hɔnom ɛna ɔmo hyɛ aseɛ ɛfa ɛyɛ prep cut ahodoɔ ɛtwerɛtwerɛ so sɛ ɔmo mpɛ ɔmo ahene sɛ ɔbɛba ɔhɔnom abɛyɛ amammerɛ bia ɛwɔ hɔ ɛnti neɛ ɛkɔɔ so na ne sɛ ɛbɔ ɔbɛyɛ 12 no ɛna ɔmo ahene ɛyɛ sɛ ɔɔba hɔ ɛnti no ahemfo a na ɛwɔ n'ase na ɛba bɛhyia beebi a na ɔbɛyɛ amammerɛ no na nokwasɛm ne sɛ ɛnam so kuromafoɔ no ɛyɛ sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo ahene bɛba hɔ abɛyɛ amammerɛ no nti no ɔmo hyɛ aseɛ ɛyɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo pano ɛyɛ ahemfo ɔmo aba bi pii mu wadaroma woka ɔmahene no na wɔgye ahɔho ana wadaroma na ɔgye ahɔho yɛ ɔgye bi na meka na asɛm ɔno na national president de ma house of chief saa na ɛteɛ pɛpɛɛpɛ enti mmerɛ mmarima no hyɛ asɛm sɛ kuromafoɔ no bi hyɛ asɛm sɛ ɔmo nte aseɛ ɛma ɛyɛ saa ade na ɔbɛn no bɛkɔ soɔ no ɛkɔfa pinkye ɛbae na nokwasɛm no sɛ ɛnɛ wobɛpie mu hanom a woyɛ nsɛntwerɛ nipa wontumi ntwe wo phone koraa na wa video neɛ ɛkɔ soɔ neɛ yɛtumi video yɛ no yɛ neɛ ɛsii yɛ n'akyi ɛna yɛtumi video yɛ na sɛneɛ ɛtuo si di ahim ne mmaa si di ahim no na ano ɔden na ɛnam saa nti na ɛyɛ kwan kɛseɛ a wofiri metwa ne mfoni akyerɛ wo a wofiri Kumase ɛbɛsen akɔ bibiani a ɛwɔ gas filling station bi a ɔmote prageɛ mu ɛfiri ɛyɛ bibiani ɛbalance so akuro baako toa so wɔ hɔ ɛne ɔmote Kumase kaa mu a ɔmobɛsen akɔ Kumase no sprinter car bi kora mpo deɛ tae no a ɛnase ne kaa tae no kora ɛtuo kan ɛma ɛhyɛ kwankyɛn hɔ nom nti ɛma nipa ɛyɛ a ɔmo ɛte prageɛ mu no bi ɛtu so ɛkɔɔ so no ɛbi kekan bi a ɔmo nim nsɛm no ho hwee na mo sɛ ɔmote kaa mu a nase prageɛ mu ɛtwa mu no ɛna nkwanhyia no ɔmɛbɛhyia yɛ sɛsi a yɛkɛsɛ yi deɛ kurom adwo ebiaa ɛyɛ din ɛwɔ hanom a neɛ tete n'akyire ne sɛ ɛtuo keka nipa nsia a yɛde mo kɔɔ divine hospital ɛna government hospital ɛwɔ hanom na yɛtete ne muhu ɛsɛ ebi afiri mu na yɛntumi confirm gye sɛ ɛkyɛn yɛn adom a adeɛ kyɛn ne bɛhu yɛ kɔɔ soɔ ɛtuo no deɛ ɛka nipa nsia na sɛsi mpo yɛde tin deɛ nipa 12 koraa ana yɛsan te sɛ
etro no eka wo mu na sane ano ye de na posifo so ano ma afamienu ni na no omo ma mema no ekofie ma posifo behwe say etoye ye din ye bekoso e wa hanom a sa me de oba konuma yi din na mom huhu obia hwe ne ho ye sane be ya bibi boni ento no de course fa wi ne de ni enyan na mom sa me kasa de konuma yi din a posifo ahwe ama ye bibi akoso a bibi boni bia ensa enkosu ebiem se bibi ekoso a sumpatiefo a omote yenkan na omote edebia no mo aso ate ama bibi bia ekoso no ye de mu nsam abremo ene ekoso a ne di ache nyame yadom a kina no pa no kɔ no ano ye besa ba hɔ sɛ de wodi kan ma nya ne nte sɛ ebi mu kura obi wanya nte sɛ ebi mu afiri mu ne ade no ye nya ma wo hɔ ye de ye da asepa anwumere Kofi ye da aseso ebrese mo ate futi ye nua ba ma Kofi nsankyerɛ ne ye te ne nkare firi atoyɛ mantam no emu na ebra so sɛ ye de ma dwenkyerɛ ya mode aba no efra ensam no na ye de ma wo abusua wonim sɛ ye ba ne sei no na kyerɛ sɛ eye akwakwara mafia na so asene sɛ yan kenkan ma dwenkyerɛ no emfama wo we no ya wayo one ventures one Talawan media na aka ba mu a da no duru anwumere sa no be ma wani agye pa ya kyerɛ sɛ ye ma wo ne ma esere na afenso efe enti enya sameketo akura ho na be hu wayo si konfo colleague num kwakuma num ene akabeneza num ne ade nyina ewo mu eno eye memenda bia anwumere no nwotwempa mu kosi no nkono nyame ya adom so wukwara nso no mienu pepepepepepe ne asa bosu bie mu de amawo ya kyerɛ sɛ bomusa meeting aduasa bonya bibia hwɛ kama 21st clinic omo yɛ sciatica expert yare ne so party fa wo to fa wo srem etwam na nkokomu fa wo nantini ba fam wo no yare no onyawo a wodo beti nananom won set up anti ya mo nda ho nya bi pɛ 21st clinic abe herbal clinic ta no so apatrapa new site ho efiri wo na murom kosi wa pampam ya to waduo hunhum fam honam fam fa ko award ye bonus nhwemu bia so apeso ye no wo ye etema wo extra comfort limited wo ba da so da ya jeja ho wo so da ya besisi so kama nya de se wo so da ya na wo bia pam wo ani na medimafo herbal center wo se media minim se medimafo ti asefisa trinini wa mane ye do so ko na yare bia no wom ngije mfiri ya hawo ene amane bia mu sanyuma kwada roma no mobo ya sa adwenkyere no yankenkan emfa ema so mpadi die yankwan Pedro wa Martina Cruz wote aba and I say Indian police at the dam kumasata so say enya sam keto akura Steven Boache wote aba na so wasa report to yamantamu bibia ya loud and clear ewo ho Steven Tramanten wote aba ko chikakra Steven Tramate de no Steven Tramate de no nanka mehwe se metimi akan Samuel Tramanten okay ene bra chikakra sompadi di Steven Boache so ma nyina ya dwo ene anwumre na ohwen ewo wasa akuropon atoyemantamu na upe obi obetimi aboa na president adwuma no otima ye ne ya ayowura akoto 2024 no ana wose hwe na afi so bibia koso kama ate mano na NDC for the kasa ne dede sa Ghana for sumu a bibia eni ho ko wanim kakra mame na yenhwe ya message no tro no kakra bi mayen Samuel Tramate so ma ye nyina ya dwo enanwuman Dubai Sompa News de ho and the bia no utie na afi so hwe na number 1 Richard Opoku Omega wo di aba na say Amstead we dem kasa America kuro bi am kɔtena kakra Collins Agbe wo di aba bra asa we serious are you serious what be serious pa fantastic weather force wo di aba na so savia sanwe so now so what is NP amonyo phone e ka so me break 8 urade ultimate stress now that from say ya break 8 wey ko ni mame kakra wada roma Crispo fofo wo di aba and I say minority ya wo Ghana marasebe da fie no bra tese udwere ho a onti ase on person fa kwa bia so se ba ya ban ohunu so na we nya fine Prince Opoku from Power di aba na wo se o ma ye nyina ya dwo enanwumre asante mantamo yanko azema wo di aba na se kronom yamis abusa yamfansi na so mama bre no ko abusia ya di masi Asante ebo Benedict no ankasa na esemu for penny kuku Veronica Jando akosua somu Elizabeth efieje wa akode akosoeje wa akode obebo adwuma fidi dem akiola school fees Godfred kaitra ho fedua DJ Rocky ene wo bibia da piken so aba obebo aye ma ye de kasebo ibremu amamomo apesemakafo no ye me onyini ni amakrancha da zoas of mami premeni ena afei nana
kwabena kese yes solid ye man at 8 one na pamfo ofosio pema minua bema wo mono asam wa papa bi na fei sofo ye boa ohye yire ye boa suama betranse na wo de asem penipa no abrem